Nase asichira ni se abeno ase. Muyo one. Oko internet so no hade papa hwa. Subscribe K-Ofori TV. Enya papa amamre ni amani papa. We na na agye mu creative the kitchen kwame apia the first. I love you. K-Ofori TV. We number one. K-Ofori TV. Amamre ene amani efie. Ene yakopie mu wo Akyem Abenase. Watch mansa mensin mu wapuye mantemu na yekosua o mabakosem kroi TNT kura na ma ye de edin no eto Abenase dodo na adwen be ye o mo se eye nipadin ene ye de to so nanso ntisa ye kwa kos ne ohempon a ohwe kru no so edi nkita ho etia abakosem Abenase asichira ni se abeno ase na ye wo mu ni se ye agunafo a ye free denchira na ena makokon ene kro chichirinti mempanifo etu bata edi free denchira memu kro bia ye frɛ no paso na enumu na ye namo a eba be pie Akyem ayirebi eba ye no na ayirebi ayekro mempanifo no be share ewo ayirebi na ayirebi hin a na one ne mpanifo ewo ho samre no agiye ofel so enumu no ohwe edomo a na ne mpanifo yi kra na ode ye hye ne mu a na nyeye enu nti one nasrafo edi yanim kire ye kwan se ensase no bebre ewo yanim obesere se yebekọ yanim yebekọ akọ yanim na yenso yakwa chichire ye kro na enumu no ye ba bedu aboye bi a ye frɛ no apetesu meka apetesu a yeni ara nim se wo chichiri kro a nsuo chichiriw era na mpanifo no ehye wo ho efse mpanifo se nsuo oho ye ema eyenkwa na edin apetesu no asichire wo mu ni se apete nsuo ni nyina ne se ombekọ omumfuo mbeba no na mpete enso abenum nsuo no bi eno na saa edin apetesu no nso ebaaye na mpanifo no ye se ene na yentumi entena nsuo yi ho enti abofo a ewo mumu no ekọ omonim eba be hu nsuo a na ye kese ewo mpotemu ha enti omukba ya omosande amane bebo mpanifo no amane enu mu no omose yakọ akohu nsuo kese bi ewo yanim enu ti ene de wukọ nsuo no ho a ye frɛ no esukese a eda Abenase ekrum ha no na esukese no kasa ne nyemu bofo a okọ nanim ede amane bebo mpanifo no ene omo no moye adonten fo a omo krum ha no ye ka adonten abusua a omo ne saa abusuakuo na omo twasa in terms of ahayo emu ena eye esukese a meka ho asem yi eno so ewo na bakosem a emu ohwam ne nyina ne se ombehye nsuo no ho no omugya adehye no wo ho na omukọ omunyuma so se afuom ahayo a ombeba no na enipa firi nsuo no mu ene busuafo no emma no ebedi agro ekoso na enam se na omo nim fom enti omo tetaye dako ema nipa na firi nsuo no mu eba no omo tumi echi baako a na oye oba enti wakoye oba nsuri na kyese na se ebetre sa abakwasemi eye twafo aguna twafo abusua a ewo krodiem hanomo enti enam santino nsuo ni nyina ya media de sebio enyankopon de ya media na emo no enam sa abakwasem na ehye ho ntino ye koye bibia sa mane ana bibi wo nsuo no mu a ye bɔ modern se twafo abusua titiru ohe ana se na abusua pani no ebedi ebeka ye ho na yakoye sa amane no na enumu ana na efe ye benya nsuo eti yabɔ ye sesen edwuma ekoso aman kyekire so da ne kwan mu ana yeto yani hwe yensa benkum a efiri ha konenwa mpanifo no ewo ho ewo nsuo no ho na
kasemu abakwasemu na me kan yo koba ne se moma yenko abe no ase abedua baako a na age ehini na eso ye iti se efuom na wufiri na wo ba utumi kosua wo ho age wa home na yentena abe no ase yenko abe no ase na se na bichire mu no ebeye Abenase yo Akyem Abenase ye kura adwuma titira ye kuyadwuma na nipa wo kuro yi mu dɔɔso pa ye adwuma titiro bi ye koko abe ɛna mpo no emo Ghana ha open kuro enum a omudua emo a mekyerɛ ya local rice Abenase eka ho bi Abenase ekonya kɛseɛ ni kɛseɛ nyinaa mu no ye de som kotoku mahe Akyem Abenase ekonya ɛyɛ agonafo ɛdea enti oba ha no modea na kyerɛ sɛ woka agona ekonya kɛseɛ a ɛno ane mi a meti ha yi ɛna obi bia nso obeba betena menwan so no na oyɛ agona konya kɛseɛ ehu nipa enti in short no na kyerɛ sɛ agonafo ɛna yedi ekonya no abusuaku a ɛwɔ kuroduam ha ɛyɛ mako enkron wɔ bretu abusua yɛwɔ ekoana abusua yɛwɔ ayekoɔ abusua yɛwɔ asona yɛwɔ agona adonten agona twafo agona chidom agona toa ɛna aduana abusua Abenase yenkuro dɔɔso yɛne nkwanta wanchi kumani akokoaso ayiribi ɛne anyinase ɛna ɛbɔhye enti obi bia ɔte minne ɛwɔ wafidie yi we mekyerɛ mu sɛ nsase bebree ɛna atwa yɛ ho ahyia ɛna bibia so eni hɔ a yɛde si asase so emfifi ni titiriw abe ɛne koko ɛna sɛ ne mekan ɔwura so ɛdeda nsase ni mu a ɛno so yɛde dua ɛmo a etumi aso yie enti obi ɛpɛ adwuma bi titiriw a ɛbɛfa nipa bebree na me manfo so anya biaya me to nsa afrɛ obi bia sɛ pin oba nanim na obehu akyea me a hyehyɛ bia ɛwɔ bia ne bɛka na agye mu protein the catch kwame apia the first I love you go for it we number one